obia meeting no say onye say Adu. Yeah, no, I mean, yeah. What do you make? The me to on kasabre de yenye shase. Yeah. Say busara na oti so I ready. Aha. Akwame, my ready. Okay. Mr. And I Bruno thought Wabua no who done that. Nice one. Mr. Bruno, your introduction when you go. Yeah, Abusua Asanteman this year more chichini bench your mama Juma Munina Kwaba. Said the heading can bomb on Kaya Dadano. Jumedie, Jumedie Bia, Yadi Bessia Adie, Penisi Sankofa away, Yenchi. And now Mukoya Nasa can't to on some refu from Hina Benya, a jabasi, and now yede, Ubeida. They say Tibrano Brown and Yana Huako Hiase or say a J entity if you wanna a winning beer, a war Asanteman Reni Amanium. Enti ene yato ensa e de afre okunini kase bia ye bepe se ye be koni nchen na yakwa akope nimdie ne kakra owo no na ye de bia boy ntuma ano de nyina ne se ya boderu se de di kan boderu amu nyina matie no ye wo ye ya ye ba ye beti bibi se abusia tada kra no a ya na me kura no me busa me say ye ka abusia kura na ye de kura na ekonya ase de abusia no na kwa ba kura nso kura na nanom se de omsi nwenwene ade no efe kwa ba so omutimi fa omutimi tika na emasi eni tim konya sa akasa bi sa beto ho efe na abusia na no kura mpo no ye kiremu kura mpo na ene de we ene afufuro bebre ne ye bekọ ye hoho sonko no honom na yene no akodi nkomo no so nkyeremu ho no ode amaye eno da nchen a ohun se ye kan Nton hoi ya na ebinum enhu se de esi etefa ubusa ogbo nton ben a na ensuo eye amuna sanze wono no nton no wonta mfana so nko ebi ana sante se mu sa se de sante hina ka se ya nke yemi asante se mu nya no no bi ana ehia ne santi ukofa nton se mu ade ba ne nsuo muna yen pese sa na juma na se mu ebesie nti ene ye hoho sonkun owo ye nchen wa hanumu a yene ne ba twetwe sa enkomo nyina ma bibia fa ne kon mu totin na we de mense mre na mensa anyima da je bebrebe no the whole no oh yeah said the medi nkan abom nkan obi a wawedere sante se mu ye pa your friend Chiami Oti Akenten nana wadaru me bru wo ye nchen ha ye mu akwa aba Chiami wa Chiami Oti wa so article. Aha. So name say wa mintu no ho. Okay. Afe na maba. Aha. I'm here person ebeto nananom ka we nka wo hyen gua na juyanka ye nyina yakope dua bi ase ayeti anka santitie ye kwa kwaji santitie nanso ne de abefu semu nti pese ewi ase na ketekete wo mobile phone so krampo ne kwan so a na ya samu akwa babiem Ya ade na o be ma na mpom te sei nananom ne oba de adaroma o de ache yo ya da nananom ase de twedi amponso ase sa said the heading kan edi nkomo bebrebe no we de yenche ho kura no ye busa se so nana ye ka se abusia na ene de we de abusiafo mema ye nyina atena se sanse empene se oma we firi krom hina ben ya
woyera wodwabɔ ase enti mpempi no ensa sa yema ye wi free yenchi na ansa na ye wi free yenchi no eje se ebra no yehia na yedidi ye ho nkomo na nneema bi a ye nananom anka ma yante no na yache isan se obi nimu a obi kire enti ye hia no a yedidi ye ho nkomo no na nneema bi ehunta no na eyiba na ededi yen akanfo akan no yeka se akan ya ma me femfiri ho kra se akanfo no ekuo awro miensa na eka bomu afren ya kan na womo a yetate won monka pa ekuo ba ko a efron se twi enti mpem bebre no se yeka twi no a twi no eye nipa a ye nyina no yeka sa no se akan no du ba bi a ba bi for de sesa kakra se ye nuanum gonjafo omka ye ho so om de no sesa kakra yemo yentwifo no de ye de no sese pa nti empempi no se yehia itimi de ye ho komo itimi anka na kwa kokon ewe yentem eneku eni yentem bio na bra ye nananom isane ba ye no omo eye omo adwene se om ba chichiri nkuro ansa na batima chichiri kuro no eje se wo de abusua nti oba pene a owo ifie no na sene mu mba ene dom chichiri abusua oba pene a owo fie nti se wohwe aka na abusua na se twifo abusua ne nyina ye nyina bo free ye maame fa ba bia wo maame gina no eho na wo eye abusua fa mu no nti mefa na se wo maame ye bretuni a nkwada no mo nyina ya bretufo wo maame ye eko nani a mo nyina ye eko nafo nti za abusua hodo nwotwe na wotwi memo no eno na nanom gina so ede kyekere abusua nkuru ene edi nkuru no so ekeka ba omu a yede kyekere oman abusua de obi antumi nkase oni abusua obi ada abusua mu twini bia da abusua ba komo twini bia da abusua ene obi aso enim na abusua isan se no eye wo maame fa nti enya fe ne yakwa ko bisi obi se ene fa na mefiri abusua na wo maame firi mu no emu na wo firi nti abusua hodo nwotwe ya wo twi memu a yede kyekere nkuru yenam so de kyekere oman a na ye ba benya aman biti za Asanteman denkyiraman ocheman akwamuman akwapeman sefiman nti sa nkuru no aman ne nyina no ya de ye hya sefiri abusua nkakra sa ne ye ka ye ho bomu a ya kyekere oman no na de na nanam ta ye ne se openi a oda abusua mu no be ma oda abusua mu no eduru me bi a ote no ho no afa ne tu ato no ko wana sa ne se kan kuta no de nti abom ohwehwe be bi asase ye so tere na nsuo wo na asase no so ye bere a wo mbutumi adua so enobai ko anọ kwakobo na kura ho na kofa na busuafo bia beka ho e wo mu a na nipa bi firi baabi na o ma ba beka no ho na waje wo na otwa asase ne bia ma wo na o matena so nti ba na sa no a openi no odi ka na busua no o na kuru no ehye wo nsa yenso pimem no ye hu se kuru ma akon na mienu bi ho no mo a o mutumi na mekun nti no o mutumi da na busua no ma busua foforo de yenso mpempie no openi obedi kan akotwa ono na busua na koda kuru no ano nti e kan busua a ye maame fa ba bi ye maame firi ya wosuo mu ahonom na yenya abusua firi. Okay, chame kia kenten se de wache mu de no eno no wo se abusua no eye wawusu nti ase ne ba yi a na se wawusu ene ma abusua no shase ba bi a ye wo o ma me fam ya kan ma mu de se de chame chie mu ye di enade na che se o ma me fam ena efi na onkasa mu na wo ka bibi se abusua no ye wo no ahodo enwotwe enka betimi achie ma me ehu sa abusua nwotwe no Yo abusua enwotwe no ye wo nananom akowa nafo e wo ho ye wo aduanafo e wo ho ye wo bretu asene asonafo asachiri oyoko nti sa abusua
ana keka bom a eye akan emusuakuo no na yewo ya na ebinom eka etena ya nanom etenafo no etenafo no ete won ho na so won te won po omoka nananom abetufo ho etenafo no eka nananom abetufo ho enti empempie ne yeta aka se etena ne bretuo ya na eka se nananom etenafo no omunua memba ne nananom abetufo nti sa musuan ena eka bom a yenya akan abusua enwotwe no nim se na just nti ase ne bebe ya etenafo no de omu nyina abrane there be etenafo enyina brane oh okay omu ka betufo ho omuka nananom abetufo ho jo yesempa abusuafo ugusua wohwe dwumadie a ene yede bro we special one yepese ye bu nkomponi ekoye kina yekohwe sunsunya eda abusua ene Nton emu esa ntinsi yesin konwa nwumre ya yene chiame otia kenten etwetwe nkomo anwumre nti unya ma ya na se wo so kra na wo de efre unua bi so omomodia na wo de ese wo mtimi metna so nche kra na wo mon contain wo mehwa de kakra na bi ono so benya bibi di abon ntoma no na wo de akosan se busua ne Nton asemi aya asembi a ehwi nipa bi no maso yie pa na nso so chiame a yenya no nenim bie wo samtesem ne akansem no edori yie pa nti abusua de kura na bi na kura se o ka bibi se ye wa abusua bi a ye fe no etena nye na aka minim se abusua bi ho kura mpa ye fe no etena omo nso no omo ka betufu ho nti yesua de kwa no nti unya ma ya wo de wa ba kura bomodian na fe ofoforo se ono so nye de omra na ometie bi na obenya bibi abon ntoma no etena bi obi ka bibi a wanyira ana odura dwabo bi ase a wanyira ewie mra no so edru ba bi a ebebie ekwan atum na bi akosa bi ho no ma na se susue bi na opese wode ba won so wode aba enti ebre no so a eno so ebebie no so ede atum ya enti na eno no na said na o kanu sesesi no wache eye abusua ne se abusua ne ahodo enwotwe ena ewo ho ena abusua no so eye awusu na mibusa se eye Asanteman mu kwa ne ewo sa ade ya na se eye akanman mu in general ena ewo sa abusua ahodo enyina me da se bebre yen so wokọ akanman mu a ye wo sa abusua no na mmom se wokọ ba ebe te se fanteman mu a ewo din a wo de frɛ abusua no omo abusua no nwotwe ni nyina na mmom yen twifo no de yen nyina gye sa abusua nwotwe a ebubo odinin eye aduana ekona retuo asona asene asechiri oyoko eni agona ye gye sa abusua nyina dinti se wokọ cheman mu a sene a wokọ Asanteman mu e kano no saa na wokọ ocheman mu so a ye kano mmom ye wokọ te se kuapemfo a omso so saa na mmom fantefo no de no ena esesa kakra enso ne nyina so ye abusua kro no a edin no ena omsesa no nti abusua nwotwe no de eno na ye nananom a ye akamfo no egitum mu na mmom se wokọ abusua no a omka omantifin a ye gwanfo no bi a ye fro se gonjafo no omso de no esesa kakra sanse omo no okay omo no kasa no ene ye de no sakra ba mu sanse gonjafo no anase gwanfo no omo ntumi antena faako nti pempi no enam se omo akrachefo se minority omo no so nti omo tena ba bi na kasa no a omo ben omo no a eso no abunka mafo omo so na mom kasa no na asesa ukọ gwanfo no mkokodi kasa no ene ye de no kasa no ye de no kasa no ne ye de no esesa nti yen twifo no a eye busua na se oman ketwa edu no de ye nyina gidi eye baako na se ye nyina no ye gye sa busua edu enwotwe ya meka ye etum okay na emse ebenya ne ntie bi nsusu se eye ye wo ensuma kotoko ewo ho ye de na fe ne nzemafo yi
na ɛyɛ nsomafo yi ɔmo nso so no ɔmo wɔ saa abusuakuro yɛ bi ana ɔmo so deɛ ne dane ako yo enzema akɔtɔkɔ no ankane na nananom de ko na kyekyere wɔ man na nana ɛka kyerɛ m sɛ edurumere bi Asanteman etusa etia ɔman bi ana ɔne ɔmo ɛkɔpɔ na ɔman no efrɛ ɔmo sɛ German na ɔmo ɛkorɔ no saa enzemafo ɛyɛ kan esi wɔn kwan ɛyɛ sɛ ɔmo fɔm asase so nanso ɛnam sɛ na ɛko no ɔmo kɔ no ɛyɛ ko a ɛyɛ nti no ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ne enzemafo no ɛnko nti ɔmo kɔ ko no ankasa na esi ɔmo ne soɔ n'aba na ɔmo ɛɛba a ɛtuduro no aka no ɔmo abadan de agu enzemafo so okay ikoduro mebi no ɔmo da ɔmo ko no wie na ɔmo ba no na ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ne enzemafo no bɛko no ɔmo hu sɛ enzemafo no yɛ no ɔmo bɛko no ɔmo soso maa ɔmo ni etu ɔmo ni akodeɛ na obi onye akodeɛ deɛ ɛba sɛ na ɔtimi ne Asanteman ako saa brɛ so a mekasa yi na Asanteman so yɛ ɔman a ayɛ kɛse esan sɛ ɛbɛka yi a anɔkye kɔmfo ka kyerɛ na Kofi sɛ tutu ɛbra na ɔmo kyekyere Asanteman sɛ ɔman bi a wɔne ne bɛko a obedi ne so obi a no ɛmfa no nya akoa na emu mfa no bɛka woman no ho ɛma ɔman no yɛ kɛse esan sɛ de ɛdɔm na kyekyere ɔman na Kofi sɛ tutu etie nti sɛ ɛbɛka yi a ɛbra yɛ ne dɛnkyerɛ ɛko yɛ wɔ na ntim gya kɛmrɛ so no na yɛdi wɔn so no yɛde dɛnkyerɛ ɛbɛka Asante ho na Kofi sɛ tutu ɔne dɔma ɛko yi ɛka dɔma gu ɔde dɔma ɛbɛka Asante ho nti na dɔma ɛka Asanteman ho nti bra nananom ne ɛyɛ sɛ nkɛne dɛnkyerɛ yɛne enzemafo no bɛko no ehu sɛ wɔn ni akodeɛ no kɔbɔ otumfo amaneɛ otumfo ka kyerɛ saa na ɛte deɛ a mo ne wɔn nya pam esan sɛ mo ka sɛ mo da na etu ogu nso a mo bɛhye ɔman n'ase na mo mfɔ mo mɛka yɛn ho okay nti Asantefo ne wɔn ɛyɛ apam nti na enzemafo no ate sɛ Asantefo no yɛ enetefo ebia ne na ada na wɔn de ba nti Asantefo ne sɛ saa na ɛte deɛ a sɛ mo pɛ sɛ mo hu sɛ deɛ ɛka yɛ no kora mo nkɔ kyerɛ obi amra na yɛntwa mfeni adanseɛ nti wɔn kɔ kyerɛ obi amban mo ntwa obi anti efie ne mo gya egu asuo ankɔbrɛ mu ɛno ɛna edi adanseɛ sɛ yɛne wɔn ɛni ko ɛno na nam so ma yɛde edin kɔtɔkɔ no ɛma adɛnkyerɛ sorry ɛma enzemafo nti wohwɛ mu edin kɔtɔkɔ no Asantefo de ma aman mienu ɛka Asante ho enzema kɔtɔkɔ ɛna afei yɛn nuanom dagbɔnfo no so yɛma wɔn anwa kɔtɔkɔ ɛyɛ na ebinom kan sɛ anwona kɔtɔkɔ ɛyɛ anwa kɔtɔkɔ yeah nti na kyerɛ sɛ na redase pii ɔmo da ɔmo abusua na emom no apam a ɛne ɔmo kɔ yɛ nti na kɔtɔkɔ no bɛda ɔmo so na emom abusua de ɔmo da ɔmo abusua okay na ne hɔ yɛ ntimi nkyerɛ mu mfa nkɔfa hɔ nkɔka ɛyɛ ebi aduana ne bretuo no amusua ko yɛ yɛka ho asɛm na hɔ de ɔmo de ɛyɛ soronko yo nkyerɛmu no aba yie pa abusuafo yɛsua de yie pa ɛwɔ ha no mo nti sɛ unya mmaa na unya bi mmaa a wo de bɔmɔden na fɛ ne sɛ nnɛ wei ɛyɛ asantesɛm ɛne ɛma na hia ɛwɔ ha nti ne si ɛsi nkonwa yi dwumadie ɛsa na mu ɛwɔ YouTube live Asanteman Europe and Asanteman Europe YouTube channel so a ubɔkɛ baako pɛ na udam wɔ hɔ ano so ubenya bi ahwɛ live ɛwɔ hɔ no mo abusuafo yɛmmɔmɔden sɛ yɛn nyinaa no yɛbɛbɔ apini afidie yi anwummerɛ yi na yɛtumi anya saa entity soronko yi bi koraa na kyina bi no ukoduru baabi na yɛde saa nkyerɛmu wei ba a nso so watumi agyina na nso so watumi ayɛ dɛn defend wɔ Asante na nkɔyɛ sɛ yɛka no na nkwanta akɔyera wo ɛba ne saa bɔkɛ baako pɛ na ɛnyɛ asɛm papa sɛ abusua no deɛ no ɛyɛ akɔyi sɛ wowɔ question bi wɔ hɔ nom ana abusua na adwo toto ɛnkyɛ koraa yɛbɛbie mmerɛ no atum na nso so question bi a wɔ biara no wode question aba na yɛnhwɛ biribi ɛmfa ntɔn ho wɔ ha yɛka sɛ ntɔn a ntɔn na nana wadaro mebu ɛne deɛ yo medase bebree yɛka asemfo a yɛka no sɛ ntɔn no
eno ana du baby nso kan se ntoro ne nyina ya de koro na yɛka Ntɔn a Ntɔn ɛyɛ bosom anka ne no na yɛ nananom agidi sɛ abosom ɛna bɔ yɛ ho ban nti yɛn asase so a yɛteɛ no yɛhunu sɛ Onyankopɔn ɛyɛ kɛse paa nti na nananom etu din yɛde edin Onyankopɔn ɛma no edin Onyankopɔn no yɛ nsimfua mmiɛnsa ɛna yɛka bɔ mu Onyame a woyɛ kɛseɛ na sɛ Onyame a woyɛ baako na woyɛ pɔn yɛka pɔn a pɔn kyerɛ kɛseɛ nti sɛ obi yɛ ɔhen kɛse a yɛnkɔ n'anim kwa yɛnam ahene nketewa so anaasɛ akyeame so ɛna ɛkɔ ɔbrɛmpɔn anim ɛno na ɛma nananom gyidi yɛ sɛ sɛdeɛ yɛntimi nkɔ Nyankopɔn anim tee no yɛbɛfa abosom so ɛna akɔ Nyankopɔn nkyɛn nti sɛ yɛhia bisa bi yɛhia akwankyerɛ bi a yɛkɔ akɔsi abosomfoɔ so ɛna wɔn ɛnam honhom nhunumu so ama yɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn nti na nananom gyidi sɛ saa abosom no baabi a yɛbɛkɔ biara no wɔn ne yɛn ɛnenam wɔn na wɔn bɔ yɛn ho ban nti abosom no ɛkɔyɛ 12 abosom paa no na wɔn yɛ 9 ɛna nsubosom so 5 na ne yɛ amene wɔkasa no ɛyɛ na yɛka safa 6 ho abosom a nananom nanka anka ne no wɔn bɔ yɛn ho ban no yɛwɔ bi bosom bi te sɛ bosom akonsi bosom akom bosom dwerebe bosom sika bosom krete bosom afi ɛna bosom muru na saa bosom yi a mebubo odini saa bre amene okasa ni yɛ kan no paa no ɛyɛ bosom muru ɛno pa ho nso a yɛwɔ nsu bosom a wɔn so ɛka ho a yɛwɔ bosom pra ayɛ asuo pra bosom twe ayɛ da Asanteman mu yɛwɔ bosom nketea a ɛno so ne bosom po na se asuo po yɛwɔ asuo ayensu ɛno so yɛfɛ no bosom ayensu ɛna yɛwɔ afram a ɛno so da Asanteman mu yɛfɛ no bosom afram na adeɛ baako wɔ mu no sɛ saa bosom a medi kan bobɔ odin no ene no wɔn din ayera ayɛ bosom akonsi bosom akom bosom dwerebe ayɛ da Asanteman mu yɛwɔ bosom nketea a ɛno so ne bosom po na se asuo po ɛno nti ama saa abosom no a medi kan bobɔ odin no bosom afi bosom krete bosom sika bosom dwerebe bosom akom ne akonsi no wɔn edin no ayera deɛ ama na ayera no me na ka kyerɛ m sɛ abosom mu no yɛwɔ biribi a yɛfɛ no sɛ suman ɛne yɛwɔ suman ɛna yɛwɔ bosom ɛnya ade koro suman ɛna bosom ankane no obi wɔ ma yɛbɛwo no na bi a suman ɛhyɛ ne nsam obi a yɛbɛwo no na biribi anaasɛ dufa ɛhyɛ ne nsam ɔno no deɛ no nko ɔno deɛ ɔna sɛ na me ba je ahum kokɔ ha kakra na we die me famfam hanum taw em sɛ nkɔmɔ a yɛ die no ɛyɛ de yie pa na ɛyɛ de no nso so no duru ba bia ne nkyerɛmu bi hɔ no ma ne agye ne yie pa ne atimi ate ase yie suman no ɛsɛ nkyerɛmu ne mma yie kakra wa hanum ma nto adaro ma ka bie mu kakra ma asɛ ɛte saa de ekosi dufa no asɛ emu nkyerɛmu no yɛnte ase yie kakra wa ha adaro ma yo yɛka sɛ suman no ɔte sɛ bosom na emom no ɛno no yɛ ketewa ɛna suman kasa no yɛnim sɛ yɛntwa mogya mu so obi atimi kɔkɔgye bi firi baabi na ɔde aba bɛhyɛ ne mpase na ɔde di ne dwuma anaasɛ ɔde bɔ ne ho ban ɛno no kakraa bi na ɔno nko bi a ɔne n'abusua obi wɔn nso otimi kɔkɔgye suman na ɔde yɛ abisa obi nso yɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye suman no dodo nti sɛ ɔgye suman no dodo a na waka abom na afei wada no abosom anka ne no yɛka sɛ bosom a na nka nsuo asubosom ɛna na yɛkɔm wɔn obi kuta suman a ɔnkɔm na emu nso obi kuta bosom de a ɔkɔm nti sɛ obi ɛgye suman dodo na sɛ anaasɛ ɔgye suman na sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔm a ɔgye suman no dodo na waka abom na ɔno ankasa no ahyɛ ne ho akɔm na sɛ suman baabi ɔkɔkɔgye no wɔn ahyɛ akɔm ama no na emu asubosom no deɛ ɔno ankasa no ɔyɛ bosom dada ɔno no ɔnyɛ suman
to say in Subi to say a supra, and I say, and to us, Yamanom. Omo ye suman dada. Sorry, omo ya bosom dada. Boston. Into omo de nonko and a suman kon. Into omo kwaji suman no. Edru me bia na tumi no ebi ona na de chiwade aka won. E ba na sa no a omo ntumi nyina yie. Suman bebre ho no mo a de ukwaji ye no ohyimu no anase esi won chan de enso na suman no wafiri mu. Sanse suman bia won chiwade sa na bosom bia nso e won chiwade. Enti achiwade no obekere wo no se wotim de achiwade no so yie a ono wotena che na se wontimi ani so yie a otimi efiri wonchen ko enti suman no ye tato timi ekare sika ekoto suman na emum bosom de ye ntan to bosom na emum se woje asuman no na abobo no te se memfa se be te se eja afodwo a ofiri mu kiraman se utie na hyase a ono de ye suman kakran na ogege ye na obo ano a ode eye na dwuma ba beda ne bosom ye wo bebre sa e wo twiman mu Yeah, that's it. Na em say we a very useful digression and a bem e wa hanana yensan tinsi ye Nton so ham say bibi atia kam ho kakra ye pese ye ase ne ye ase yi pa se so e de na me fa ne say me kodwa amete ha mi e be ma hunu say sa Nton we e na mebo so me bobos ma finton say bosom me bobos me kranton ananton de na be ma hunu say me boss Nton. Yo, ahase ene asembisa no. Se uhunu abusua mu a ne hunu no eye titi a. Na Nton no hunu no de enam se ye bofri ye papa fanenti no. Entumi entoa so te se ne a abusua etoa so wo no. Enti se obi pese ohunu Nton a obo a eje se okwane papa fie no kokobisa se Nton be na me papa bo. Isa se Nton a eja bo no. Sa Nton kro no na ne manyina bo. Enti se be ma no so be ware ma miensa e ma nane a Nton no papa no mu no eno na ne mene nyina ebebo. Enti ansa na be hunu Nton no eje se wokọ o papa fie na kokobisa Nton a o papa ebo ansa na won so hunu Nton a obo. Nton no de ye ni ade bia ye de hye no nso titiriw se Nton we na se hunu sa ade we hunu sa ade we a na che se obo Nton we se mechanic yi nso a me bisa me nana no asamba akwa me nana kire me ne se Nton no nyina no Nton ba ko ena ne hunu no enye hunu na Nton ba ko de me nana ka kire me no se bia ebi nso ho no obi nso so enimu a eno de menunu ho no mo na de me nana ka kire me no se Nton bi te se bosompra Okay. eno de ne hunu no enye hunu na se o papa enti ase wanti man ko papa fie ankwanko bisa krampo no a se wo ye bosomprani a de be ma ohu se wo ye bosomprani ne se ebre bia obedi afase bia no na mpompa sase ebobo enso enokore me cousins bi ewo fie sisi asa me kase bi nso wa brochiri ha ebre bia on papa ma obedi afase bia no mpompa bobo nti eba sa no a yeso om ko papa fie na yeye amane kakra ma won nti free sabre no om nyina jai afase di nti ye me na kire me eno no bosom prade so obi a nam se pra e kire afase no nti no ankane no esuo pra se wo ba pesi mpo na de afase to so na de esuo pra egu ho se wo no a aduane no emene sense switch pra e kire afase na busua no aka no de adanse Nton no aka no de ese se wo ko papa fie na okokobisa obi wono mo a Nton ti na enam se yennim ni yie nti no obi wono ma opotwa bomumpo no de eta no a o de poton fa na takrema so a Nton no nti na ne minimu ekeka no e ba sa no agese wode eta no a ba bia ne nsekuta no e fa ne minimu de fa minimu a afi na atọ na mpache o e de na be ma na timi abasa se bi wanya ni body ampesi bi na ni kontomri kakra bi akote no wo puto na no nso no wo de tan kakra fa na takrema so na no nso akofa amane aba se Nton a wo bon eye bosom no a
obo papa ho ba no na chiwade enti bosom na chiwade bia no wo de ka no a wonya nsunsuanso na saa de no aye ka no so Nton no enya nsunsuanso wo nipa bebree so na nim a yennim no eno na ama yebu ye ni aguso nyema bebree wo no ma abrabo bi wo no timi si ne trase ena ma chiwade bi a wadi aduane bi wo no ma na saa bosom no echi nanso eno na wo so sori a wudi eba na saa no a womfa ho totroto na enam se wunnim ti no enya de a wo so betu anamon se wo kwa bisa akwa ene nenso esoma abebanti no ama yebu ye ni agu saa nema no so na mum no edi nipa bebree nso sunya ndi se yebet ma ye ni abaye ho so na yakọ ye jafie ni akọ bisa ba bia yifira ebebo ayi bebree na me musa onana eno no ye wo mu ahodo sensanse no amma clear se bia se de abusua de ochire se ye wo mu nwotwe Nton no de no ye wo mu ahodo sen ebeduru be du ana enum nsia ana ahodo sen ye wo Nton no ye mu ahodo dumi no abosom no eye dumi no enti medika ka se bosomakom bosomakonsi bosom dwurebe bosom sika bosom krete bosom afi bosom muru bosom pra bosom twe bosom ketia bosom ayensu na bosom afram nti eye dumi no nti edumi no na me ka se emunsia de yentan emudin de ye abosom mankasa no ano yentan entidin no sese abosom no tiase o so mo hino obi ntumi nkyere enam se ye gyan akiridi no nti no ama sa abosom no yentan enni wo machi na emum de ye asubusom no de aye bosom pra ne bosom twe bosom ketia bosom ayensu bosom afram na afi osumuru ene de wota atidin sansia de ye ta atidin pa e wotwi mem abusianfo ne de sua de pa o Asanteman de share ni adofo a mo ba be dom ye Zoom program ye ekosi sa dom program ye sa ekoso ewo Asanteman Europe TV channel kesi a ewo YouTube ekoso sesi a ye di se adwumadie ye sua de ye pa enye na nka minim se be Nton a obo no kra no se wo de na chiwade bi ti se be aduane bi eni kan se wo die na bia wakopoto na de tano kra kofa wa wo ka che maso akofa taste kakra no kra timi kofa amane brel ama oti anye yi a obeti nananu mo nse do yesua de yi pa enye asempeto akra na ni nyina efri okunu ni kase eye chiame oti akentenchen na eba wa kire yen eye abusua mu akọ animu yie pa en wasa so kire yen Nton no nye na nka minim se ye wonton ahodo dumienu na de na naso de abai na me very clearly na chese Nton no broni se eye patrilineal na eye abusua no nso so ye matrilineal abusua na akoye enafama de na Nton no nso so akoye ejafam ade nti eno se de na me papa ti ase nyanyame fa ne kransi na nim hobi no wo asembi o kan se bia aburo na beba na ebi aburo twam na behe na bia okon do na pese bia kwala ketua onto bi na nka ebi nso so a obati o se me na nanu mabosom nto so na se na ka se me na nanu mabosom nto so a eno na ene sen eno na ene Nton ho asema eno pese o kira na asesen ano de ya na empempie no entam fa Nton ho esan se oman bia no ankane aman twifo eman bia no na obia ewo bosom a ebo won ho ban enti se aduane no ba foforo a eya na ye ma bosom no bidi enti uko ochememu a wo mudi bibi te se ohum saa ohum afahye no se yeni ya yeni ohum afahye ochini bia ne ho kwan se odi bayere enti bo no mo a abosom mbo ye ho ban no se aduane no ba foforo a ye ma bosom no bidi ansa na ye ne a bosom no bo ye ho ban ana se ye hye bosom na se ye no ye nso no ye dibi nti se bosom no ne bi a oni ho kwan se odi bi okay nti na chese no ene Nton ni twaka bia ho no de ne Nton no eni twaka
da CP abusuafo yesua de kwa no em se baabi a ba beduro no kosan no kakra ho no mu a ye de beto anana so nanso so no mebie kwan no atum na onsoso no a wo dwumadie so no se bia bibi kire wa adwene ana sensusue bia na asem bia kwese wo de baabi e fa ye abusua ene Nton ho koma ye twetwe no anadwe onsoso betimi e de aba ụma nsa so a ebehu na ha no na onsuso no akwanya no aba na onsuso wakyerɛ wadwen edodo akwanya ne da ha no ema obi a opese obadwumadie eso eti de se obi ama so yi nana yankoso na yantwetwe nkɔmɔ wa ha no Nton ho asɛm na mse ho no ɛyɛ me de yie pa ni bese me buru mu na me do mu asuko yie pa na ne no de mahu sɛ Nton no du mienu na ɛwɔ ho no mu de se mitimi busa na mbusa mu yie pa Asanteman mu anase Nton no fa akanman mu ba bia ana Asanteman mu de no ni sa du mienu na yehunu na anase akanman mu ba bia na ɛwɔ sa no du mienu no preko du mienu no de me de metimi aka se twiman mu okay o se ye ka twiman no a twi no aman ahoro edu na ka bo mo efen se twifo aman du no bono Asante Denkyira Asen Wasa Sefi Achem Akuapem Akwamu and Akwawu. So I mind we yen ye can more a fancy before. Now so few more ya do your as say. And a brass Asanteman is one or so. Asanteman by a casino. What is our year? Maybe body in our baby can warm home. And my Asanteman na a threat a fast main bono Denkyira Asen Wasa Sefi. It do maybe a watch my private car home, said Becca here. And Apoku Akatachi Miraso 1742. Imagine Becca me here, and Apoku Akatachi, Ane Achimabua Kwane Achim Kutuku Ekun Eka Womugui, Teodomso about Becca home. Okay. And sir, I mind do and a friend say, P mine. You are maybe a fancy the one Becca want to say that one for no. I don't want Kasa. You don't make Kaya home, or crime from Conso. Nemuno. Ye ka twiman du no a na en fada gonfo no anwa kotoko no fo no e ma meka ho ti yen o man du no de ye twifo no de ye gisa Nton no etum. Oh, okay. I do me one question. Okay, I find that form. Yo, nana oti ya da se. Me kan no be say na me pese me hu no kure wo na o mo kire se o pese wo hu obi Nton a obo a eya tie se obi tia na se di osi giso ene ni tattoo ebo no ho na omuma emfato ho bi te se busumuru se o chia obi a oye busuburu Nton a ede mi van se ye brada ya na wo giso ya buru ana se ya okudon to na sa krofo no se ya na tattoos wo ho no ebi ne python yes wo anase cow anase kokuo na me se mi hu se afawasum na sanete me da se Yo minu afre ye da se pa sa se mo ya obi sa ye asemo a e kira adwene kakra adwene a kira ne se yen kan ya nim se abusua ena ewo nchia se ye ma me fa abusua no abusua bia no ewo nche ewo nenye so. Okay. Na sa tattoo no a wo de ba ka ho no tattoo no ye na na mre so ye bisa se na ebi wo ho anka ne de na ye nim se na ye twere din egu ye nsa ho eno de na obi atimi atwere egu ne nsa ho ye mum se ye bi te se ne awo kan ya fence tattoo ye scratch for fence tattoo ye no na no mre so no na eni ho asa chiame we de nka membram ha kakra ka no nka ye no abio na ye modernity na akwa fa na de abayi na omu yusu mfidie ni ade ye because
ye kaya uko dwomu a obohu ma mefue na nka bi a watwero ayi akuya jebuwa no watwero gu ne nsa ho a eno nenu adi ne ehuni o na ne de na kwese afidie na broni di kọ n'anim kakra na bi odi o ana na first nso na omotete ana bi okra on say omotimi tetew ana aha so de do kay yeah On say yo entity no e wo ho na mu de edin na etwe gu yesa ho no de anka na ye wo pane bi a ye de eye iwia na ye de bidi afa so nti so behu obi a wo ya twe ndin gu ne sa ho a na ntwe no eye tuntum ntwe bi a no hu se eye black any other any nhwaban foforo bi a we de mfa kamesa akambrof any nhwaban foforo bi a ha nti na edin ko a nti so de afia mansa na watwe afia mansa ya boatema na atwere ya boatema nti no edin a papa de to wo ya boatema ene watwe ya boatema gu nsa ho nti mi hunu sonson bi a ebema ye hunu se wo ye bosomprani nti ho no eya na ekira adwene kakra na mu obi ho no mo a na onim Nton a obo nti se wonim Nton a obo na se wonim Nton na nje so de a eno so no ebetimi ayesa yo mpem bebe no ebi no mani ba won ho so ntem ekọ papa no fie ekobisa wo Nton ebara sa no a utimi bisa wachiwade enso ka ho okay na ye mo a mutu kwa ntem a na mususui mo ne su tuje a mo hunu hwe nti no enya dia wo ba ko papa fie se kwa kubisa bibie nti se matu kwa na se madro aponche ne ato mensa ho a ebi a obi die na mehu na emefe na madro bi nti ho no nti mo de eden kakra yeah kwa mi am say dem jiri se mu a clear ama ento aso yeah abuziafo ye to aso aro na ne de se de medical mo nya nti ye sua de ye pa Nton no ene ya do mo su ko kakra ye hu Nton no kra ade kra Nton eye ena abusua nso so ye hu abusua hu kra mpo hu se abusua na ye wo abusua nwotwe ena ye wo abusua kosan bi na wo a kwan da form do obetimi abusa kosan no nso se ye bibi nso so adwenkyere bi na akwasa okyere nso so akwan da form ubetimi akyere wadwene we nye de edikan ne a ye ne chiame otia kenten ebetwetwe nkomo bra no no ye ne betwetwe nkomo sanse onimdie ye pa no a se yetimi ekona boboa no da bia na yetimi ekosua ade fi honum enne kakra kra ye nya no enye asenketo akra ti kosan bi honum a akwan da form a ubetimi na ode aba na osuso emu ada ho ama ho ebia na obosumafi kura ye kan ye kura na abusa se bosumafi ye kan bosumafi kura mpa na ene de na bosumafra mi afra masuo ye nti na de bosumafra mi ana se bibi foforo se eno no eka subusom no ho se bi kan ka se subusom no ye wo afram ene ye wo pra ene ye wo bosomtwe ene ye wo bosom ketia ono ene bosompo ene ye wo asu ayesu bosmayesu nti afram no eye de da Asanteman mu no on se sa asu afram no andru me bi a ye pa no mra na se asu oyi pebre ya pebre ansu nto de ye de na afram etimiri asukasi oyi pepre okay asuketwa se afram nso sa eno bitimika se osukasi oyi pebre nti no afram no da Asanteman mu wasam ne ka amache de na to nyuma na amachi dede okay okay ene sere maka na esua de ye pa nye na nka wenum nyina nka emu bi nka ye sheda ennomu osukondru honum sa ti kosa bi honum abusua ubetimi aba na onsoso waba bubusa kosa na anu ye biara chiame oti ewode ma no wode ama o ye hwensunsun ye da eye abusua ene Nton entem
ene chiame odi ewuro mu akọ ekyire yie pa na me musa asemba ko ha bretu kra na se abusua no ye abusua no ewuro mu kakra ha ngotini bretu no ede kra na se din bretu ano de asebisa we de eden eden pa kwan omfa so a omfefa edin no ya trashie ebi wo no mu a ewonti ase a ne nkyira ase no emre ebi nso so a te se bretu ya wo kan no menim kwankora omfa so omunya ye na edin mu odu pa edin bi te se aduana aduana no omo chese omo nana ewu edu enti no edu nana adu nana enti wukọ Asanteman mu a aduanafo ene dọọso nam se nana no owo edu enti no enti eno sanse no imu nkyire mu enye den nana no bebi te se oyuko sei nana no be gitum se omoka eko nafo ho na omoka eko nafo ho ena abusuane bi ete won ho na omkokọwe eko sebeka ye eko nani bia no chiwade okay nti efra mo se owe ko fo eko na okay fo a owe ko na yasesa din na ye no oyoko nti edin bi te se asachiri nso na nam che se asachiri no omo ye nipa a omo mpom ho asem enso ampa nso se ohunu abusua asachiri ni bia omo life no ayete se mempem ho asem omo ye dindin omo nkom omo nye kidigidi omo mpentokwa omo mpechinye omo bibia daboko ndenanam che se ye kosa na omo nkobi nti omo de bibia no na omo ka osa achi nti osa achiri kafo omo bibia no omo ka osa achiri asachifo osachifo okay nti no abusuano aka abusuano aka no se agona asuna any bretu nie me samina na mo anche mi muyi eno do wa mato na na mo antimi amfa nche mu na ma ewie no chami oti nche mu odi aba no na emudo ye pa ni susu ada ho no ye pa de amai enye na aka mi asechi fu ekura mi ka se bia omko dance na omko ka achire ene bia din ko ba se asanu achire ni eno mdi ko nyom din so he de chami oti achire mu se enye dance na omko ye okay then ati asechifo no de ayokufo na nanu ayokufo nso no ati omo de omo peko na mpa entini so omo so yati omo de efri ha aduanafo nso no omo nanu mu produce ye pa nti omo na doso okay na se me kura mi din kura hwe mi kura na me se kam fru aduana ho ba bi adu no aka so kam aduana ho ba bi o so kotisi betu tina nke ebebusa betu mu ha betu so ya hunu de din kura mu dododo bada ne hu on se edim abusuan bi te se bretu any PSC o bretu any PSC okay na aduana na OPSC ya na binum kire se bretu PSC ene nana boy na ntu enso boy nana boy na ntu no onye bretu PSC mampon kuntonchi so no bretu any PSC okay na se bretu de PSC sembia ni aduana na OPSC aduana de no kra no eno so nchinyawasho kakra abem nchinyawasho bi abamu anu at a later date ni evesa banana na so na no yatimi aye whole program on it na yatimi aginche mu ye pa sanse ebi ya akodi doma na ebi so akodi asunya nti nchinwa bi ya bam kakra bi so de bi so ya akofin so no ne ade a
engineer be a bum honum kakra bracing we do a whole program on it na ya je no so ho encheche mu dia ko achire ye pa na afi hu se PSC kura na dia na PSC no one hwan na mu me na de bibia gina abusua ene Nton so abusua no se no me ya kura tenema bibia si ye wo asechefo se me matemo ase next time obi e kan me nkoka se dance na mukọ ya na mukọ cap no chi se no mateo mo si ye adua na for so na mebo offense a ubo mudin no offense for nye dua na for offense for ye asonafo nti offense hene ono na ye asona PC e wasanteman mu oya asona PC yana ya tiko se obi anim no Aya prezo mu no matiko se obi asona omumra ne ba kono no ya mo ofe ya ho ofe ya tiko kra de obi anim ya damase Bluetooth for na Bluetooth for somehow for mu me mi dwom ayi for de eko asona for de eko no mo be here dwom abusuafo question bi o hono ma onso so betime the question no aba dwumade no emu ayede ye pa emfansa nche odamri fam na ntina hodin se we dia me ko bon contain ma pa petie bia na me ko hedi afi tina bi no ba kwa koduru ba bi ne ka na untimi nka bi so ene de okunini na nkasa no wase adaje de amayen enche kura ne ya sori nkonwa so enti so wo kosan bi hono mu a emre no ani ubetimi ababusa question no ensusue bi so na owo na apese o de ba dwumadie esa edamu ewo Asanteman Europe YouTube channel so a me no kasa imprint esa ekoso hono questions ni bi enam ha ba kwa me ho so na ama ehu na afi no anu ye bi a chia me de be ma bia no wode ama afa hono ewie mensa emra ene obetimi yenye ne se o pese obekasa na wo question na otimi edit to chat ho e be ready amana na oti Who question bia nso a obetimi ti say the kwa me kan sisi a obetimi the question na to chat hey wo de bia na nya kasa na obekasa wo de ebusa question ne fa chat ha no wo de to ha no ma eno nso so no ye be fa na amacha mi oti say obi ama nsa so a owura Michael amofa obetimi akasa omiti hu na no good evening asema mi bi say nyina ne say Nton no apart from account for no other tribes no say be say apoto for no so no mo so bon Nton ni bia na the extreme ho no ne my before almost so mo Nton mo ba na na say account for kwa de bon Nton mate wasembisa no na de yenem ne se we no eye twifo amamre on se aman no a ye nyina e ba ye no obi ewo na amamre ene na mane enti Nton ene abusua no eye twifo de no no nti se okwa nwuna mamu a menyin ni se omo bibi sei ana nkọ nkramfo mu a omo bibi sei na emum ye ntwifo no a yete ye nwase na se na yade yo nso esese no on se sa abusua yi a mebubo ye ye kasa se kwani ekasa achimnete akuapem ni ekasa santinete denchani kasa bununete on se ye kasa no ene yade yo nyina esese nam se ye busua no na ekon ene ba ya ema ye ntem etete nanso Asanteman explorer ye no so bo modern se abekeka amani nyina abu na broni ene betete ye ntem a oma wade ekon a eba 1826 ye katamanso kon broni ede betete sa abusua no mu a free ho no mu a ansana 1874 kon no ebeba ama Asanteman si fam na ne kura no 1896 almost sign ebe bi wa
nam so ma yɛde Nana Kwesi Prempeh etwa esu ɛkɔ Seychelles Island nti ya Asantewa nso ebe mu ebra omo yɛ omo adwen sɛ sikadwa no omo eba befa 1900 nti Nana ya Asantewa di nkuguo no nimfie mienu so ɛna yɛde Asanteman eba beka amana na brɔfo no abobo ano aye from the colony yɛde Asante ebeka ho nti sɛ aman no ana aka ne nyina no eti Asante anaso omne Asanteman eye baako a kabroni entimi ama mefa man no na mmom no yɛde o mebi no broni de nyansa kwan ɛfa aman no bi ɛkoti Asante ɛgye tumi firi Asante nsɛm nti yɛne a na yɛte ho ase no de yɛado yɔ ɛsese nti na ma we no akwakoye yɛntwifo no. Okay. Ora amopa metisu se we de emuda ana Midasi Matias. Yeah, nice one. Ti abusuafo Abusua yedi nkomofa Nton ne abusua ehun enti wo so na sembusa bi a obia na se eye adwedre bi a obia na brene ni wo de se ontimi e ma ansa so musa na hanom a obetimi atro de afa chat ni no so ebehu na yakenkan na chiame so anu ye bi obia no wo de amount enti anu na eno no Rem se mete chiame asi a o se eye apotofo no de na de ho no ontimi enkanko mi hu se de omo de ne city ye papa na majima di ye se omo so so ma de enu bi ana ombe bi etesa e wo ho no yeah Kwame wo asembi se bi abose obusa sisi ade bibia mind yento aso. Oh, okay. So dia siko san dia nya mbai. Enchekra na ye na ya sorry nkunya so akọ sanse enekosie die dodo na nche se omubobo omu na omude ekoshen na oche fufura ebe ti. Question ba akọ ba mitirim. Okay. Se eye ene ohwe eyi dwumadie a eye abusua ene Nton. Enti mepese mehu se me free ha kwa abusua no yeka se eye se du nwotwe meboa. Nwotwe. Abusua ya nwotwe. Ene de he ne de he. Na se obi a onim nwotwe ne nyina no wahunu se yewowe se na onsensi mi so se na betimi so a Asante aman no se bia ye kan se asona kra ye kan se asona ye ofenso enti ubo na se nka betimi so akyere anye bia no se unim kra na uhu se ukuro no eho we mu na eho a unyanko bu se ubetuma ka se eho na ofri yo na tie mi jaima yo ane de di kan no mame abusua enwotwe no eye aduana ekona retio asona asene asachiri oyoko na ngona de di kan e kan se etenafo no de omo ka retio ho de ya na ta ka etena ne retio nti etena no de omo yenka omo mfra abusua no se omo gira brane omo ka retio ho nti na abusua no enwotwe no eno no aduana ekona retio asona asene asachiri oyoko na ngona na nkuro no ana asen ka se afre keka de nka eda ye be kasa fa busua no ho be fa busua nko asi ho no mo no na nka etima kire nkuro a abusua no ediso sanse we ya ye ken no ye kasa aduana a ye nkuro aduanafo ediso oyoko nkuro a nanama yokofo ewoso retu sa nti no nye nkuro maako nkuro no ya na edoso ana yeka Nton no so a yedi kan ebobo Nton no eye bosuma konsi bosuma kom bosum dwerebe bosum sika bosum krete bosum afi bosum muru bosum pra bosum twe bosum ketia
bosoma yensu na bosoma fra enti abusua Nton no eye edumienu na abusua so eye nwotwe edumienu no ma me sense so bi we bosoma konsi bosoma kom bosum dwerebe bosum sika bosum krete bosum afi bosum muru bosum pra bosum twe bosum ketia bosum ayensu na bosum afra edi kan kasa bosum ketia no eno ane bosum po nti na edumienu no so eno no ene no edi kan kasa insia na etati din sa Nton no insia ayetati din no eye bosum muru bosum pra bosum twe bosum ketia bosum ayensu na afra na yaka adako a eno so behunu se baabi o matwero se oyoko ene adako ha anti ebom ba ko ho ebom ba sa no ebom yo adako jachi adakofo yo that's nana that's pi nana em say Abusua ya twen ma adwen kire no em say Kwame nso baba betinenti ho kakra wa ha say de mu ada ho no mama nti ontimi mfa agwan na ntimi nimpo abiem amu say agwan no kwa ntada nye obi asa Davi asuna de yo nyagora membe ya asuna nyagora sesa na mpesem sesa sheble man how ya sesa wen sesa kasa abetufo nso no munye mbre sa ho nana no betufo nyemre sa nana abetufo anye bi kwa no se mutimi tren sika dwaso sa mona moye asante awusia hene nti brebia odumfo ebeko bemu bia no question baako se yeti wadaroma nana mse kosa bi wa ayo me damose me pacho eye Nton no we do wadaroma bruka abo di kakra ka be yo nana braguni okay ai Nton na eye edumienu no na me pesa me busa se adenti na bosom esososo am so ka bia ebia bosom soso asa bosom edu bosom pra bosom we okume bosom no dem say aduni ajo de wa you too bosom no dem say aduni we de bosom aduni bosom afi just bosom afi bosom we na mpesa me hu sa adenti na bosom esososo sa bosom no esososo yo nana yeda ase ose yedika ka se Nton no eya bosom a na omobo ye papa no ne ye nananom ho ban nti entese busua a eye aduana ne ko na no wendie eya bosom na ombo nananom ho ban ankane no na ye nananom gidi se Nyankopon ye kese se obi entumi enkonanim ten nti na ye fa abosom so ene ko nananom ye ko Nyankopon enchen nti brebia ye pese ye kwa bisa se yade bi na besie se ko bi mpo na ebeba na to yire nchen bi ene beba ye kwa bisa ye ko bisa Nyankopon na ye ntimi ko Nyankopon nchenten no nti no ye kwa abosom ho no mo nti nananom gitu se sa abosom du mienu be me bia eda ba ku mu bosom bia bosom ba ku bia no ebo na se obia no bosom ba ku na bo ho ban ndi sa bosom on bo ye ho ban no won ne abosom du mienu no nti bosom a obo wo papa ho ban no sa bosom kro no na bo sa papa no ne manyina ho ban nti ade a sa bosom ni kire no wo papa nso chi ne manyina nso chi nti so hwe Asanteman mu a ana twi man mu a sa michiri no dodo no ano ye fa firi ye papa fa ade a wo papa chire no na wo chire ne munya ne wo ma michiri esan se emma no mo ne mo ma me eni Nton mo Nton ba ko nti mo achi wade no enya de koro nti sa bosom no omna na omne nananom nam omna na omudi achi omoboa yen edu me bia da yempo na abeso na se wonti ase a yetimi kwa bisa e ma nkyase ba
na mema mfato ho baako ne nko yanim ebra nana obri yebo a oye na adwen se o kyekere wotoa ntoa ne wofo tia kenten ebo yeso eye nkambo mu a nana otia kenten ehya ase nana obri yebo a eso da ye ehu praye na onte ase no okọ nana aguna hene ana efe no komfo yamoa inu ekuma ne anoche komfo nti honom no kwa bisa ema nana yamoa ekire no mu se praye no ahoso ye no ekire se ebedu mebi no mo menya nkambo mu na praye wi ba ko a ebu amokambo mu a na ye den ampa onam saade no so ena mo hya ase to nsafre asante ahemfo a omo hya ase se ye kyekire Asanteman enam so ma adomafo kofa ko ba ya wu ye nti na bosom no eboa ye ngokwa bebre so nti na nananom ema kwan na se de ho hye abosom ase That's Jesus say there any other. ani ada hɔ paa mate ase yi meda mo ase Yeah, nana say nana ada otiri no. da ase Kuta fufuro bi a hɔ no ma abusua betumi de aba na ye ka Nton ne abusua ho asɛm susua bɛyɛ na da ntamu chiame oti akente wakɔ yɛ mmoa yie paa watumi akyerɛkyerɛ mu akyerɛ mu yie paa ma kane no na nka mente nneɛma bebree ase koraa fa abusua ho koraa no a ɛnɛ no masua adeɛ yie na mente nneɛma bebree ase ɛfa ɛyɛ Nton ho a ɛnɛ no masua adeɛ yie pa enti wo nso so mi ogidie sɛ wanya bi de abɔ ntoma no pa dwumadie ɛsa ɛdam ɛwɔ ɛyɛ Asanteman Europe YouTube channel live a wobetumi anya bi ahwɛ wɔ hɔ nom wode ekosan no wobetumi de afa chat nim na wode aba wotwerɛ no via chat na yɛbetumi afa na yɛtumi abusa Chiame oti akente na anu yie sɛ fata no wode amao enche kra ebe na asori so na yakọ ebrese no yebesa aba sanse eye abosomsem a Chiame oti akente sisi akosan ba anu yie ni ade na ode eba no yekọ Asanteman mu ene yakan mamu a eye ye Ghana mamu in general abosomsem no ya mystify no ya mana ye bibi hu se sebe enya de a ese na efra kra mpo obi manifesta kwan no so a na kyerese em said that society na esusu se na chiri ayira kra mpo kwan a wonam so no wonam kwan bone so emre sem no yebekọ Chiame oti enchen na no ya ye whole program on it na ye biebie niema ani na ebenya da resource person de oma beka no ho na omo nso so omo nimdi a omo wo ewo sa kwan no nso no omo nso so abiebie niema ni sanse nei Chiame oti amama ti ade bi ase ye ka bosom no ka asa na me na naka asemi chem say omo bono so e na omo akosum nyame enti ni bosom no enti eho no Matias ye pa ewo ho no mo Mr. Roy, what question be our question ubusa na? Mr. Dumina Mansa was through. Okay, nana unsa was through. Okay, all right. Yeah, with a quick one na yo Mr. Medamasi biom nana braguni me pacho me busa se me mama yes neni ena me papa ye bretuni na me pese me busa se abusua mienu insunsanso ben ene wo sa abusua no eda sa abusua ne ntem we Chiame with the asuna ene bretu you as me papa ye as me mama ye asene ena me papa ye bretuni aha na me pensunsanso a wo sa abusua mienu ntem asene ne bretu de ye sunsan enso what can I say sunsanso de aha ananya ensunsun ye ebi a ọpa kyerɛ sɛ ebi a nsunsuan so sɛ bi ɔmo mmienu no aware no bibi ɛwɔ mu ana bibi ha adwene wɔ sɛ ha adwene wɔ ɛwɔ mu ana o sɛ yɛ sɛ abusua bi wɔ ntumi nware abusua bi mu sɛ minimum saa ha midim sɛ bi asa na na hema pa kyerɛ
Sana me pache pa. Na pese mo sense nsanso die be na ha adwene wo sa abusua mienu yintem. Yo nana de minim ne se bretuo enko na afene enko. Enti no omo bibi ensi kwan se bretu ni enti nware aseneni. Wo hwe baby nana betufo akopie. Abusua mehu se womo enwa se mu nyina no wo ya abusua ba ko a ene mpempie no montan enware. Se bia wo papa ye aseni na ma me so ya aseni a ho no eya na ye ntai empene awade no so nanso ne kura no yasase a yetugu mu titu ene aduanafo se omo ncheka omutumi hia ware ma mpanifo temuji awade no na ye wo busua bi te se oyoko eno de se mo cheka wo se mo ncheka wo ye mpene ma mo ware da na na mayokofo nti asene ene bretu de omutumi di awade ma na yeyi esan se omo ncheka ena omo so nye omo nye abusua baako asene enko na bretu onko nti no de minim se omutumi ware sunsan so boni bia enni wo okay you ate me da se Jamuti Em say baby I about be dread ye nya ya nka e betena so na ya tena so akwati na nso say de mpani aka to no say agroni ye de na ade esa baby for enti say ye na afi ya sorry akonu so afi na agrona ye binum so de o we de Mr. Omuna Samuel Granga mo question bi so na ye be point. Oh, okay, Mr. Roy, you need fast. No, also found the so fast. Continue, Mr. Roy. We there. Quick one now. Also found the answer so now. You are doing that. Nanoti. Maybe they kind of say I will any a corner of Nanka we the same Obusia. Any more better. And don't you know, so be a Yukunia, but me say, you could never me our rate a corner. So now I'm can't no more because the Jim Mom as an I will perform a corner for and a corner for one vehicle and no more way a continue by from a vehicle. And you know, society there and self between you, no more than a different no money free by queen. A corner ni bet me worry you could have night. Yo, medase be masabre. No kure e corner ni timi ware oyokuni mane yeyi. Sese no abusuan emu ache. Abusuan mu ache. Enti nananma yokofo no omo de medika ka se omo nko ane abusuan a omo mpene ema yenware ye ho. Nse abusuan bebre ho no abusuan bi te se etena ene bretu. Etena ete ho firi bretu mu. Enso bretu timi ware etena mane yeyi. Esan so omo ncheka. Enti mpempi no abusuan a mo cheka no ena ya na yempene ema mo nware ye. Enti se mo nche yi aseka de a bibia ensi kwan. Nanama yokofo de menim de enti a abanasa nanso omo nko ane abusuan a omo de omo mpene ema okuni enware yukuni. Mpenefo transe na se omo hu se munya ya abusuan ba ko a awade no omo mpene ema na maso na emum sa yukuni eware eko na ni de megitum se bibia ensi kwan. Medeka ka se aduana fompo ene aduana timware aduana nso ankane no na ye gitum se so obi ye aduana ewo kumawu a akonwa to ewo doman nkura otimi kopre ahensifo no de ma no otimi traso ma na yeyi nanso eba aware mu a se mo nche kanko a ye pene so ema mo ware mo nti na aduanafo aye bebre no ndi bema oyoko ni bretu de bibi ensi kwan. You quick one. Oyoko ni kwa. Yeah, that's it, Chami. Omono. Mbaja mo so hene. Yeah, with a quick one. Yo, wele na na oti me pese me busa se yese ya na abusua baako yampene me nware ya ho tise bi asonafo mi no mu ntimi nware na. Ya na ye wo bibi special bi a against saade na na se nsunsuanso bi wo so. Ana se ti se ye ko school ye ya esi bi kura no a wo ye mo a
iduru baabi a wasa wokofa ibi firi baabi befrem because wo mu nyina gu ya fan se mo na egu faako acha ye se busua baako nti no iduru baabi a omo awuo mu ni ade kra no omo ntimi nye kama eye sentra na se ye wo bibi foforo ho yo meda sepa ne wo kan no tete o nyina no na ye nananom agitum pa ohun se eba na sa no a nananom agitum se eba abaye mujafra abusua no ye nya agitum se free abrewa baako ndumbo se abrewa baako asene mu na ye nya free na ye ba na ye tene ba ye nyina no ye gitum se enam se free abrewa baako asinti no ensa se obi esoritia obi eduru mebi a emoja mu kura no on se emoja mu na ye nya abusua eba sa no na eba ba ye moja koro nananom gitum se moja koro no eduru mebi a nso awusuo mu na se yawo mu no etimi de nsunsanso obone eba enti na nananom empene ema abusua enware no emom ene no de yebu yani aguni ama berbere so se akrachefo a moba ye se moye emoja sohwe na se boni bia enimu a yese yetim ware mane yiyi na tete wonde tete de wo ken no se obi free baabi eba on se moye nuano mienu na se mo ware a mpempie no anka ne mpa na nimdie maaye no nkwara na obepui mu aba no eba no ye na nkwara no bebre no nta anye enta anye chimba yo be chimba no so a obehwe na bia na wa yare dembi na dembi abepui mu nti nam edem no ene chimba akwara no nyinti no nti eba nsa no ankane no nananom timi kwa bisa nti ebisa no de bepue mu aba no na ye de abre awarefo no se bia mo ware a enye yi nti montete montem nti eno so eka ho awie ya da sipi chami me da senana mi ojide se omuno so emu ada ho yi pa ma o pa ne kwanso a ya we dey say dem bi kan no say the emre no ekọ no etia ye yi pa ebra no ya hihye dwuma die bebrebe ya de ebebra mu sa ekwan yi so de di anim no ye behwe eye religion home sensem kakra na ya hwese traditionally say na ebesi de aka ede afa ye famu de se de yesi ye ne ma fa san se amamre ni broni enso so adi emu no se ene ama obi krampo se de okodi hene krampo adidie woni fie na ese okodi a na ebi a okwa asori bi a na ne doctrine ne ade ne kra no ya chechire no ama ebi a ade no oja ama na ko ba bi a any concept bi a ese eko ni nyina mu no ebrese mu no beko na no tinchen na ene no akwachoche ho komo na emom ene de se de mpani aka na se de dae koso ya ne pitwi na so anse ebeso nkonwa so akono medan akasamu no na mede ama eye nana brago na asida bi ohobia no wode ama abusuafo nana somu Yo, Mr. Adumidasi. Asante kotoko, adeshie. Enyumere yeda obi biase. Yebeda obi biase. Yeda nana oti ase. Shame oti, nyame nhyira wo. Se yeto ye nsafre wo na ujai wo mre mu na wo beboa yen. Yeda wate nyame nhyira wo pa. Yeda obi bia wo platform iso so ase obi bia ofini ba betie bibia no. So yeda nase. Emre ne mre mu no enim se afi enko na yawie ye ne de na yasan hyehye bibi foforo a ye de beba na afi e beti mu no ye nyina yetimi aba abehia ade ewo platform yi so eda obi bia nyame onhyira obi bia mo obi bia so ni na busua afenhyia pa eda nyame so ase se afi nyina mu free January ebisi sabre wakuta yimu na abisi sabre nim se mre aka wo yanimu no ode yen betwa akwa akosi me ma obi bia afenhyia pa one na busua
Eda obi bia ase nyame onka obi bia won sanfa yenwura afia ye bewura mu na ommo ye ho bai said de be ya ebetimi asan aba abehia ne aba abetie abusua amamre ne amanne ho nstem na yetimi de aboye mbra na daachi ye ma no soso omo wo achi na achi ma no soso ahia afiri yen ho eda mo ase meda obi bia ase nyame wo hia obi bia Yeah. Eda CP na brago. Every ekotoko jeni bima. Eda mo ase se mo ajimbre na. Enemy Anyu na semni wo. Nana oti I'm sure of you know. Sim so no pa me sim so. Asante kotoko me shemu na bye bye Yeah. Bye. Asante kotoko ukuma pima baba Ma pimba ba. Nyame strafa. Meta friend nyame nhyira wo Nyame sha bibia. Baba ntem I mean, nyame I buy the nhyira band. Meta friend nyame nhyira wo Nyame sha Raima das. Kwame, I'm sure of that. Bye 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 Bye. bye Yeah, Kwame, I'm sure. And I do super good. Na kwaba.